Akwaba at the Baba Grace TV. So this is a trading point Uncle Pantom. Obia Hoye. Very sure Obia so a very happy Sunday and the Crystal sorry. And the Crystal sorry dear. And that's Yingina Yansu Yabe sorry. Abrabom Bia Touchma. Adi Bia Tobaha. Oh ya Brabom Bia and I'm say Crystal sorry and I say Yansu Yebenya sorry and in Peja. Eddie Amaya Brabo near Tumpompa. Eddie Ashe Yeradi Yesu the Animunyam. Ujidia Casa Amen. Amen. Abusia Mobia Quabim at the Baba Grace TV. Some did a trading point Uncle Pantom. Obia Hoye. Yaba be ding Gomokaka. Now for yes, you are the NBBI Boko. Now, the Breka Kreni. And then some Bakwa and now one things will be able to be a man for Kanwasem. It was Renia Basina, Yenia Bar, a Fia Santua. I make a Fia Santua. This is in Fia Santua, Singathon, the picture of Crown. Only Kunu. Yes, Yenia Bar Fia Santua. And in the Kunu. Or more a trending and saying pa. Na Sabicasio, or more our hobbies, your money, and in some brain across mountain. So then I yank cabin Shimabusian for Sabia Manoka say, Yenia Bar Fia Santua, no bar bontain. Edia be peace wa carry actually be as Sabio in the Kunu. Omuni obium na se awade bia ni oni nekunu ntambiem na asem we beto dwane busua amanfo bebre na kasa wo ho amanfo bebre na choma dwen wo ho na afia Asantewaa na nkasa ba abonten abechechire nsem ye di akira mansan de ekọ so poti na se de esie poti nti a saa bele amana okase oni nekunu woman who be and I say one more separate and I say we come no say one more any was our phone MPM now only the entia yafa assembly ni bedi won komu ina and say mpempi na am say celebrities enipa kese ya won e wodin wo yam mu no omo tena se na so omo kabom so omo tu ana manwa etais baby ebi wo ekoso aso due kwan so but ebi nso wo a ohun de ebesi ohun de ebe free suraba na entempa womuntem wate na awade no aye basa ye nyina ye sister modni akom akwa aba galaxy adepa edisafo me of our brain from ponita coma me mo bibia akwa pa cho so obi ahụ ye happy Easter say Easter na ekoboko de enti asem wa megusu ameken ka me akoye se empredo do no a wo mo wo ye mo ma gidi no wo mo tu na asese nipa no kwa bagidi a wo ma wade ho nsem ya na akoye bibia ho and I mean, I'm alarmed because you know, a Singathon part 1, me part 2, you shall say no crime. In the year, I think it's 2023, and your brain will come and see a stadium 2024. You know, Kenya, Miss No Credit, I dance here, bar. Only could you know myself by finding for me. My yen tintim. Emma, you crackers are, Beman donated the Donia, dear Ghana for cancer, be ready found. The sumo be a quack that was Papa Kura. I mean, what you know, they supporting the Yamame, Fiasa, to a Singathon. Empty for the fact saying cabin, she just like that, Yamma Baba Bontain said, one month, Martin. Ama Ghana for be a bisan semo. Ghana for be a dear, which I said, at the DNSC, a dear narcos, but in shrunken Yamidin, a Fiasantwana Barbonstein, I bet church in Simo. Ama Obia who said yes, it's on the chance, your cranny BCO. And Tessa Nebia or more year for trend cake, so be a mobile trend. If you are now, so then you'll be barbon thing. Then you more of a bono, I want trending tea, and I'm an acre answer me. Be bring us on my young, but ye ain't care in shape. Sabriam no said ye, or no barbon thing. I bet you in same papa. Na, emo ya, or in room. I am a yapa, media may acquire me little, but as you will be on say, yam lanty and my boy a bay. Aya na nsem bi say no bon say ehunu na ye e dia fa awade ho ehunu na ye e dia fa I mean that ya na montu obi ho because e ba na say na obi a butu na mo kure mu ni odomu na ye nyina ye hu bi a ene saa bro mo post your pictures ni your videos rabo ma kwana akọ comment ye ni anu mai and I tap into their blessing and I tap into their married blessing and I tap into the D and D. Enti I mean me ka ko say now omo a love life no the envy of many yeah ye nyina ye hwe ne hu bia na etwe ye nyina ye hwe ne hu bia na ase ye kon ado na ma ye nyina ye ka bo ma se nyame se onnom wo mo na onnom wo bia wade e te se afia Asantewaa ne e papa aye Mr. Kofi Usu aduoni dia enti dia ya na be si a na se dia ya na be koso a
out of nowhere you better sorry now what if we in them what out of nowhere you better sorry now the lava existing between our if we sabi any honum beam na edu be kura na say we can be their fan yonko na we so can be their fan yonko in fact say oh abuja no say make what masia enti now say normally in kan ko be say yama beti but yeah twin na ho adwen se bibi so na ya so nyame say o de omre ina problem because the credit say after say in some way be bonti e first on say be ka say only kunu Mr. Kofi so adwen ni obi no bebre class any awade kra no adai e de na wom because e bi mutu ware fe o ni gina obe down aba esi awade ni obi medical ni fala makafu nya fe namba be kem wasem igina ye hu se de si course so fe omo kabo mu no mu didon no mu ye videos ade e cancel say na it was beautiful hu ana twen akoma hu ana twen adwen but the name the fish so buy and so sa na ntem ate and na akos out to the stand say aba beduru sa bre be edura ye ma me afia Asantewaa Singathon so wa ba abonten na wa ba be kasa ntu de yen hwe na nsem a waka nsem bebre wa kyerem wa ma reasons the entia etesa na wo de yen to ye bo ase ho na yen wura nsem no man kasa na yen kenkan nsem afia Asantewaa kana and the enti gra sa abram no kasa oni e papa Kofi so adun omo ni obi but message say ko ba say ya ma me no ne papa no amohwe by Grace TV mo amode bia nyame adom mo wa wade mo experience no mo nkyere ye ne aye ba no kwan because me say wo social media so after say we beto odwan bebe na kasa no mo kasa na so mo de kasa kwa ma egu awade hu fi omo kasa na so mo kasa ama akoba sa awade kwa no eni sabio as ewani munya but as bi no mo kasa na so mo ni gidie kura wa wade mu bi ewa brani kwan se basa enti na sa bia mo kasa bia hia na yebedi enkomo enti de yentie asemo a na so yenkenkan krata eye afia Asantewaa adun e de aba betudwa ye fa one ye papa Mr. Kofi so adun no na de enti a wo mo ni hono bi we just quick one na yenko because na Sunday na holiday enti on your screen krata no de aba betudwa no say official statement from Afua Asantewaa let's say Afua Asantewaa na aba abonten a odi nsemi abetudwa now say in light of recent public discussions and circulating narratives regarding my personal life, I find it necessary to address the situation with clarity, dignity, and respect for all parties involved. Was in saying something you can be a deja, it will be a channel 20 found, it will be a canon, so you are tear safer. And also, answer more about to your wanting to know no. Afua Asantewaa, you know, what wanting. No, but change 7 years. I'm will be on no pote. Yeah, it was answering. Therefore, what was not say? I wish to formally confirm that my husband and I are no longer together until Afua Asantewaa say. Yanka mo obi ante say wo no Afua Asantewaa Singathon. Only ne ho kan ye papa Mr. Kofi so adun. Wo mo nye together biem. On say won apa. Wo woni me ma me Afua Asantewaa. Any papa Mr. Kofi so adun. Omo fo ni na twa. Zoom picture. This is the picture. This is the picture. Any. After kai wom. The love I know show. The love I know exhibit. But since yeah, Afua Asantewaa se kwa na kama obi ante say. My name is Mr. Kofi so adun. There be am post to be on social media. One for say we tap into their blessing. We tap into their agenda. They are no more together. And you're back. And after what was not say. This decision was reached privately and with careful consideration. I say, sir, and I'm on two or more to you. And yes, if you want to see an to them, I'm to was a cook. And I'm dreaming someone who said the best thing about one say. On I don't know if you have only Mr. Kofi so adun. One more every day. I'm on 10 bet. Say what they for. And it's an course. After it was to be more, I say, Eba, I want you from Paul. That's why I'm making kind of it was to be more, I say. I was going to say, and I kindly request that this transition be treated with the sensitivity it deserves. To say, on say, I say, be said by a sensitive. So, I ain't sure cry. No, me can't be say, over your commands if you ground mountains on your dear. Utufuli ufie mu kotsana ba bifufura anya hwe bia onse kumazifie ni obi wo ha ne hojo obi wo ane so krakrakra obi wo ha adwen obi wo ha ne enioma ahodo na wo ye but empo efie kura tisanse utufuli mu a
anya hwe ko nipa wo ha adwen wo ma so twini se de no kra otufu wa de adakoro bibi wo ho a wo de be kai se nipa no be kai se se ahomachi no onum abo na ebi anka obi kasa kra anka ebi ko ni be kusu wo yedede ti de wo ma so twini kra na asem ye ka ye nka wie no na wo pento kwakra wo kuma se film no se utufu ni sa ampate mo nipa no wa na sa afia nipa no wa dako wa de ba ku bia de be kai na nye ye ma me afia Asantewaa ne papa Mr. Kofi so adio no atena wade ase awade adi do in public domain obi ehu omo Singathon Exp0ses papa yi so kra na yelen se ni na obi akra da na okra placard e de hye na yin kwan enti afia Asantewaa se e sensitive na montu na aba na Div0rce ya be e very sensitive and almost slam and saying na say ya almost say ni di na abase kwan so ye ndo omo privacy bi e se fata eno so ye baako and I feel what was no say it has come to my attention this year they confirmed though so omuni hobim omo Div0rce e afia Asantewaa and your papa Mr. Kofi was doing because official communicating afia Asantewaa na dey aba abonten se kwabena wusu and come man saying anti be say me ne Mr. Kofi was doing ye ni hobim ye ntem ate asemo after we it was be more say it has come to my attention that certain false claims and misleading interpretations have been circulated. It was it after what is a man for be on so more can send me enim e wo so na kunu ntem ate de na so mo ja wade den so taw kwadu a na we in America ti no nje so obi mfa o me kan sem a enim enfam from nti so come obi ate asesa and what was not say I would like to categorically state that many of these assertions are inaccurate and do not reflect the truth of the situation. As be a man for carry for mo e bi kura kasaya ma bi kura eka etete omsa de akire afia Asantewaa so ono kwa na bi a na basa e bi so kan ma tere omsa de akire papa Mr. Kofi so adio no so ono na so aka ya ma na basa o se yan kam obi ante se wo so asem na aba e no mo gya awade o mo ni obi mde but nse no bi ho a ente sa no kura biara ni ye road rather sem ti ya ye ti aye monto yes ko bi kwa sin papa no na o ha ma me no tete ma me no bi si o ma me no ko tete papa no obeye star wie no an se wi asi na be hu wie no o tete papa ni na antisa to kure bi anim ti yen kam obi ante and I for just not say I urge the public and media to refrain from speculation and to respect the boundaries of my personal life. It was say Ghana man ni wi asi ni na say yes no hu bi na from no ma yin na yen fa akoma ko so me yen fa adwen ko so ye montu mu na fe yemfa ni die ni buo bi esefata yemfa ma ono afia Asantewaa they are respecting the personal life say ono private life and empo sabio our jayaba enya de open no bada koba ne sa however aba ne sa ni die ni buo bi esefata bia yemfa ma no na bibia anye boko yemfa ma no na bibia anye asonji eno so e baako and after what was being no say I also wish to address the perception that I've been ungrateful. Once we that's why you're ungrateful. Yes, I'm for kapa. So you're ungrateful. Na be man ko ata na chi bo an wie e ma obeni adi wie no. E na wo yi be man ama. E na se bi on hye be man animunyam. E na afei che se woni be man pem so. To se ono ka mo bi ate se. Sanse ma man for kan. Entisa kra. Na yenti o say, let me be clear. I am and have always been deeply appreciative of every individual opportunity and experience that has contributed to my journey. Well, come obi ate say, "Nya no credit that's why you're ungrateful." Now, no, if you see a woman, obi a onim ne bia nim say, obi biara a waboa no, obi biara a wata na chi, obi biara sabi wa ya de bia so ani dia mani bia. Na ni so ni pakro. Na appreciate pakro, don ni pakro ase. Obi a waboa ma obodu bia odu bia no. Onyi obi abuni e de bia da. It is neither here nor there. So we be sorry aka say ono kra no or you ungrateful na be man talent ma obey star wie no ye wiase na be hu no wie no na wa ja be man enti sa epi no kru bia nim sa enti ma yen kasa ansam no and I feel what was not say any portrayal suggesting otherwise does not represent who I am ti won say bia obi I want to feeling so and I say bi na what trust so afia Asantewaa kra no ye buni aye oninka ya enti sa no kru biara ni my young fans ha so they are now mount for us in the pepinum canon. And after yet also be no say as a woman committed to growth, purpose, and impact, I remain focused on my path. Well, not a fair Asantewaa, Singathon, or your bar, or best abilibia, nipa free adum kwadum, and nipa tumpo nipa from now, but I be the best when it's nobody don't want
sɛ botaeɛ na ade si wɔ nsu no bɛbɛ mama wo na afei wobɛnya nsusuan so ɔte bia wɔ mu ɛno ne adeɛ si n'ani so ne nkwa no nyinaa na saa adeɛ no ɔka ma wiase no ate sɛ up to now she remains focused on that agenda sɛ ɔbɛ champion growth ɛne development purpose ne impact ɛno ne adeɛ si n'ani so yɛ a ɔgu so a champion that cause na ɔma saa nsɛm aba yi ɔmo sɛ ɔne ne kunu ne wɔ biom deɛ nsɛm wɔ nipa no bi ka no ɔma nipa no bi ɔma kwa ma nipa no bi nsɛm ɔmo ka no ɛmɛgu ne ho fi ɛmfa mɛ distract no ma ne mfiri adeɛ ɔde ɛsɛ ne so a ɔko sɛ bɛbɛm ɛde ama no so nti ɛno nso yɛ baako afɔ sɛ I will continue to pursue my dreams break barriers and contribute meaningfully to society through my work and advocacy so wɔn deɛ ɔka mo bi ate aseɛ sɛ ɔbɛkɔ so akonkoden na deɛ ɔde ɛsɛ ne so bia no wapere ayɛ ho adwuma yie paa afɔ ɔbɛkɔ so ako sɛ deɛ ɛbɛyɛ a ɛba adeɛ biara akɔsideɛ biara no wobɛtumi atwa ne nyinaa mu na afei ne so watumi aba mfasoɔ yie ɛde ama yɛ man Ghana ɛne kyɛ sɛ baabi biara wobɛhu ne ho biara na so watumi aba mfasoɔ ɛde ama biara korɔ na ɛna ɔtɔ so bi na ɔsɛ if any of my expressions or utterances during this period have been misunderstood or have caused unintended concern I sincerely apologize for any inconvenience or distress caused nti ɔsɛ bia nsɛnsɛm wei aba ɔne kunu nsɛnsɛm ebia na ɔbɛtwe bi ato ntamfidie so na akɔha obi ɔbɛka bibi na akɔha obi a ɔsrɛ adwobrɛ obi amfa nkyɛn no ɔpaakyɛ na mmom nyɛ ɛno ne adeɛ esi n'ani so sɛ bia ɛno ne kunu na nsɛnsɛm aba nti na ɔno nso bɛka nsɛm agum ɛde agu ne kunu ho fi ɔbɛka nsɛm ɛde agu ne kunu anim ti adeɛ bi that is not how it is na mo duru bi a ɛyɛ a na akɔba ne saa nti na mo na ayɛ saa nti ɔsrɛ sɛ obi a ɛmfa nkyɛ sɛ ɔtoa na mo bi kura saa aka nsɛm bi ɛte saa obi biara ɛmfa nkyɛ na ɔtɔ so bi na ɔsɛ I appreciate the continued support understanding and goodwill from my community, partners, and the public as I navigate this phase with strength and grace. So we say, or there will be Div0rce. Go on say, and some say, "Bah, I'm for better to be the man who can celebrate at their found." The more that Ghana for in us, and say, "Brother, woman to be a woman." And this will be Div0rce. No stress. Yamena and Kain I home. No, we are one thing. And Yamena more. No, you need free man. What demon be behind ye? And be uncle to talk. Ɛmfa ma no sɛ deɛ ɛsɛ na ɔno wɔn sɛ ɔde adom nyame adom ɛne ahoɔden ɛna ɔbɛkɔ de afɛm na biribi ayɛ nkonimdie ɛnso ɛde amante abusua krataa yi owi nso thank you Afua Asantewaa nti krataa yi ɛyɛ yɛ sister Afua Asantewaa Singathon ɔno na saa bɛyɛ amena ɔkasa deɛ waba abɔnten na finally wabɛkasa ɛde afa reporter ɛnam mmɔnten so sɛ ɔne ne kunu Mr. Kofi Wusu Adione wɔn agya awadeɛ but saa bɛyɛ amena ɔkasa deɛ Afua Asantewaa sɛ ayi no korɛ yɛn ka mo obiara nte so ɔne ne kunu ɔmo ni hɔ nom bi ɔmo ntɛm atete ɛna ɔmo ahyɛm di nti a ɔmo ntɛm ɔsɛ a personal a private yɛ ɔmo nyinaa na ɔmo akɔ bɛnkurom sɛ dɛbi the best thing is ebi ɔmo bɛgyae ti ɔsra asɛm obiara ma abɔnten ɛmɛka nsɛm obɛgu ɔmo ho fi mu obiara ma abɔnten ɛmɛka nsɛm a ɛbɛyɛ ya ɛnka nsɛm a ɛbɛyɛ awerɛhoɔ de akyerɛ obiara ɛsan sɛ saa obiara nkasa mmerɛ ɔwɔ mu no emu ɔden dada nti ɔmpɛ sɛ obiara bɛto anamɔ bi a ɛbɛsan so abɛbrɛ ne kuro ɛwɔ hɔ nom deɛ abusua wɔde yɛ quick one breaking news yɛde bɛso ne nyinaa ho yɛnkyɛ nti yɛsɛ kɔmɔdɔ biara ase sɛ mobɛhwɛ yɛ ɛyɛ mo a mobɛhwɛ yɛ de tiafo kantan ka mɔden akɔ afei bɛfɔ mfrempɔn afei hwan bi and kɔma anita ɛbu kɔ yɛ kyerɛ bi abɔ yɛ happy Easter to you mɔden akɔ ne ɔfa mfrempɔn metia obi am sɛ nyame adom bi yɛ so ka yɛde bɛpem ase na bɛpem yɛ kɔnya adom ayɛ samba na yɛ so yɛde apem de kɔ na osu kɔ so a by Exp0ses and so at the mouth. Yamin count.